nkran bi kura ka oh headmaster one nkran bi ada eno na akofa ntokwa na nyema bebre emprempren ya de nkran bi nya kodraba mountain so nia o kire mu a headmaster na de aye wo no mo waba yebebo bi a kire mu ebra kakra ni na beto odwa se bosomtwe esutade no kwaye atwa hu hye nipa no bi abawura mu tu fam agudie empanifo tuo mu so sa ebibi asi wo akira ye de ba besom mo bunuma ntem mo glam se kun ya o kire se wache enipa binom ya o di gale ne nyema waje free wonsem ne nianom ehun nsem oba tema port wache nipa miensa susan kodi nubone ewura mu o manu mu osofo bi no obi akoda akotwa na daja mu mfonyini wanya asem bebi esiye ene yo aka fa hon sabi kai mu ne abobo na wie ye de esom kase kwa so ye kai mo se perfect series books ne ngoma wodwa so anuanom se open mama bana kenken akona ni mu adi ne ba akopɛ o perfect series books ya mo se no ba ai no ano no akradi hu adanse amaya ye so da etobi English language, history of Ghana, RME, computing, creative arts, science and maths, numeracy, language and literacy, coloring and writing na. And your Benlari station in Council dance my first stop. Ahamadu ni friend 0243 299 938 and 0540 755 465. Vitamin kane anomnia we German so nya benuma bebo ni padua. Ene kala na do so enti sika nkoto bi nom sanfa sika nkɔ hɛ yade kɔba ne sai mo vitamin kane ba yɛn fin schedule nu ene akira yɛnte wɔn ho bɔne bi wɔn de na hodo na aba ni nyina ne de yɛbo ni padua no. Vitamin soya drink ne wo ho, vitamin choco banana strawberry ni nyina wo ho no mo caffeine nsɛm bi anim. Enuanu ahodo na ahyɛ mu calcium omega 3 6 and 9 protein kakra. Eboa nkwada ne mpanyin nyina ntunya bi gu fie ho no mebeboa wo. Wana wa bi store ahodo nyina fa bi mu office ne no na ama Ghana ya jatumu. Yesen for penny of agent chibosi akuna dema no aso nsam so krogen apasase diama apesemakafo se making kan emfa emam yedem Facebook live ne so Otec 1029Fm so. Kwadwomo woni emotion di atom na jataba ne enoba afiabo ajewa ha no mu a wodum chinchin fidi ne fruma emanu ma wote nka kwabeje ne boatin professor kokoto na fe abrewaba kofi chumasi ensam no nkyere mu anuanom enie Asem Beba Dabi asam no de nya ba ne ba ne ekase ye na jatie fo madama mosua de afrimu na mo a mapanpum sibredi amaye na yen hyase na yenko obuase senior high technical school obuase sectech o sectech headmaster of the school no Abdullah Zakaria papa ne ho aka ne ho aka nyina ene se ezukufo no e de kwadu bi abọ no se wo ho so akotutu form de akwada afofra wawo no akwakosi ho no mo se ya no kresa nya no kredi ne apostifo wo mu ye hwehwemu ama nya ntie kra makotutu ba bi ehun sampani ampa na akwada bi hye form saase na school fo ne ka no no se papa de ko hye ho de ne de nya mama da abonte mu ye hwehwemu na kwadu tosmi no de ball no kire se papa wo mu kire mu a wan ho dede na wo hu nkada na school mu ho no mo ene wo ya obari usisi a wo mu sa na nkra ne kan wo papa no obeti mu adama obefra kokosa alulu wo mu so timi ni ko bi da na akra mu sa panyame yodo na sam ne baaye no school mo for boys ni bi so adwa say no mai na nkola ya odu mu po mo no mu say die say be yin e be kwa ko wo bi anya virgin o di o mai papa so dom ene o mabbo papa na papa mabbo no mo se aboa kwakuo so bedi disro de fomu a otwen pa na so abo asan koluma sa de nka o size na no muko na nkola size abaji abo so edi o mo mpene o mabbo ne pa yo da konfo no cha ban ya sabia na bro no akire no ana enkoda ne baako ne papa ora akwabna ejiri kire so akọ post station adi asem na kwoto oboase aposifo nim so mo nche papa no na senti oso mo nche o se de ba no ba be ka kire se papa no ware no waso wona na da left right center papa no a kire din semu o de mu mientie de o kan ye nti o de papa na ko police station no yo nano juara etwamu anyo mre na me ba na frɛ me sɛ nyema bi akɔso e wo school mo ho me headmaster akɔ repo no de o ma me te ye ne sɛ headmaster no efi enim no omo asesa ahoma wo ho a school nkola no ta hata omo nyema e wo ahoma no so to akɔ hata ne nyema be 3 o'clock time no o kwa akɔyi nyema no ko ya o se sɛ wo de nyema no kwa abra ma me soma to ko ye na chi na obae na ote no horo no fere so mra na okoe
So so drew one or so on no satisfy. What in his eyes share no for no so so enough. No say papa Mr. Adia o pesa we no. Emwa jai. Wan tia she sabre no so na aja usuru headmaster muya ena opinion de wura ne the bedroom ena o report. To so pie no asem na hye ne so nti wakobo ne madam ba kwa che na ade amane sa ade hye na masa de no te Mr. wo kamanutum. No see madam men kamanutum tin kame o baba. Nti ko be ka che ne se men kamanutum. Nti asem no na che senka umpese committee atia so wo ha ma ka asem no eju na che se asem no siye no esi 23 enti che se wanya boafo bia se obe boa no ama asem no atimi apie ena ofreme na no juare ya anyumre se ade sei na omde aye no enso oka wanya obi a obe support no oka o mete wonka na nuntum oro so ade de hantel no eti me ko ho brada no ana me ko school mu ho dar me ko yana ma nya ma hunu se bibi sa ade na bae ke me ko sere ma mo sa na ezet ma akola na se akola na yare na ofreme se memra na memra mbe Panonko hospital. Eti madam na wota na ezet ko bi sa question se na tukum ha na ye wo hospital wa ade ntra wo ba na yare na wa mo ya mane na wa free parent no se momra e ho na me ka se o ye ba no hunhum yare enye doctor yare eti o yare ya na ni madura ye de ma no eti o sa na ezet no ma ye na me de no call tutuka police station na me call report case eti ye report case no ye na o mo ma ye letter say en fa no hospital our government hospital amangwase ye ko homa doctor ni so e ko ye ni hwe mu a obetumi na o confirm say ade a etesa no achi ebusiafo papa ni dia de kwabna ejiri na watene nka no besi na de nyante headmaster nka ne kwase ni odaya asabia ti chense bi enya oba na yenso ya peno busina no aso se papa enokure se de nkura no kan se wase enika ya omofra no rowie na ode ebo adwuma wo school mu ho sa de ne no ode anu yi aba no no wie ye no eda nkola ne ba kon so ono so aba monten so se hwe ono so tiane de echen ayi Joseph ni aba maame no ama ni hunu wo se papa ifra no ma no koye no ka kire ne se ni haluta baluta no wo so na nkeja onfa mo aban kakra pe po pe wo se papa na baby onye du na me fa mo aban de efuma no ma se me se nyina betutu hey, what's your papa ndi no? One na kan, ye ni ho, mumi nti. Master, terabia mo one man no afrefre me sa, na nko frɛ ka say master de no afrefre me sa na say dakoda me class no ko. Me ko ye na start take a chere me say me ko ba me okwo, ne kitchen no ma no. To me ya so obeso me china. O so me sisi, and so so kan se me chema na me ya debi. Na no mean say school me no na authority pan say no say do be kana ye be ye na say no say na member no adem kwat na omo living room no stuffing table no me kwat na no so terrace no say metal na so ofe no start me am no de ne say wo ma say no ayi me no for na wanom na make a chance master me pa cho me selamint me nyasa no so so na me have sex na me se master pa cho me nya me period means me no so okay maka wat no ni nim kwa ba for be fla me na ma anyi say na me ko ka chile obi ana se me mo obi ti a be me apekwa bi so ejimedi sa wa apekwa bi so ma ye ni medi ado be ye me a school na kasa me am ntimi ko no be ye me na even kwa me ka chile house be stress obe mo so ba pass mama nti sa dia mental dia me wa kana snam ne nyana be bia so ntwa so ka chile me to say mo akwa no from feel so yes I did no what the bia wa flame the bia wa flame so I to be bia no ko to be bia no kwa asai na o say adwena ko sisi na dem kan na ko sisi no maka chance na stamp picture da na ti asam ana on my batch na botre no ya so de aka ko ba ni ki sure say un kan chwe ba am so
headmaster friend when you feel on say me magic plastic cobution brenanti me call and I'll catch me say my me should me call now what to me put to me right side not to me printina me him shame and I'm shoe and also me so busani say I didn't be shoe na me say that be not saying the papa name me my main shoe name or me name say nipa and I'll have give me now say or smart me say me cobution by me call by now so me must say me amity yes to mammy shoe na make a train and say senior house mistress are frame me by now madam name frame me they my excuse can say be a meeting me AP I'm catching say senior house mistress name frame me no say okay say me ban me catch and say on only one I made but they are main co and I make way me 2 days time and also afraid or all perfect able staying it's now house for the night when you go town actually no afraid say or besides say I didn't know you going guta any tangible is na nice yet na you pay and both above 5 and mouth be and pay bill name coin am by na girl ne paper ne form one and I catch me say me cost save food by na me surety or na me intimate save you and na me catch say me intimate save and my girl ne best save man si girl ne save man no say girl ne na me mentor de na o ye ne so and I girl ne kwaya na okoto ne doni the mirror on him not pushing morning coat on shashi was money coat nkwa and I lucky don no mammy chair cement na so mitna suna or then a night it told me so no day the night back on so to the table me so catch me say me massaging in 9 man into me and in a mammy shoe and I say me nimi into a person me style me and oil and I was home and 9 or share me style me man see oil and I miss you keep me way and I me man and I'll say me found caution a 1 area to me the caution I may and I'll say me chain but no coffee oil pink be by and all the good me say me find chicken a bear mamma intimidation a bear man no say and me massaging a test this man and I'm sure kina me a man yeah and I'm sure because also nipno ntina me nim say make us a menye bia obey me bibia na society me the one me area na may you way no within 10 to 15 minutes and I will release you know man sure mesa and on man 50 cities say and my main country will be and I'll say me call outside and my main country will be anti and the chin also frame me beside me say me country will be and I say that be my country will be and also my 50 cities say me fan ko to up man by me ko to buy now you go forward if you don't see me fan ko be ba page one me you abusia for school for nkola no bi osusu se headmaster no chere so aye on bibi no ana on dia to dwan school for nkola na abechechim se de head de aye on no ye twen se head to no a na ano ye bi wo ho no ma na o de aba it's so there no for fans go grow mu apa there will be no for asem wo mza ano so no bi want to sa kula na ani atia kan ni se ko pe bi no hu enuro awusia for yon to ansem no so na be se bosome ba akode konimi enu so enkomo ba akwa na won frem mpa ye osutade bosomtwe na nanom kwa ye bretu atwa hu ahia nipa bi ede mra hya wo nsema fam agudie tu na ekoso wo mu ampanifo kan wansem a eno kan hu bi ema so ye hwe kwa ye bretu nsem so be kwa empotam ho no mo ebewura mu July bosome da na etwato eno sana bosome da di nkan ni mu na fo amienu yi ebewura kwa ye ni mu nam so mo chi nipa dumienu na sa nipa dumienu o kire om ni asem no akopie court amane boni Solomon ni mu adi a kire wo court o ni esiye o de to aso mamena simenua sabia me no kasa de obepiem be kwa circuit court ya otemwafo a otie dwam ahye se nipa dumienu enkotwene aba kokomu kakra na saa nkofu America ho asemi apolisifoɔ nsaka omo abra na bekwai forestry commission eyi edamienu si wo se ombako atia eye ona ede galamse ese ensu ene afi forest ewo aye bekwai mensini nu na dwumadie ni hyase wo bosomia ye womni de edikan na saa dwumadie ni botaye ne se omo behwe na afro target eye wona ede galamse ese yensu na afi ye forest ewo oman mu na abra omugusu eyi di saa dwuma na musaka saa nipa dumienu akoto ahye se omunkotwene aban kokumu baako na abra omukoduru na omusaka omusizi omuniema a omuyusu edi galamse ya ebi ni excavator afi eye
motorcycle ana chamfan ya mudidi dwuman mako 7 ana afi 21 water pumps 2 power plant 2 generators ana air blower na saa nipa ya court ahye omo se omo ankotwe aban kukumu kakra no omo din ana edidi soe abuna adakwa Matthew John Timothy Nuruddin Isa Henry Peter Ruth Abenyo Anthony Amadi Ceci Macklin Benjamin Owusu Richard Atta Sumaila Muhammad ana afi Ibel Inti omune saa nipa ya saabe ya me no kasa ide eye be kwai circuit court no ahye se omukotwere abai kukumu kakra na bra mu be piem be kwai circuit court eye otimuofo no otie dwema ne dinde his ana azek appear to e kire se eye samranti aposifo nsanfo mu nkodam na fi nsanfo mu mra eye busumi ayi wo mini de tosu du baako se de be ya ombetimi aye nhwehwemu na atentene ne a esefata omo no eye be kwai circuit court no etimi e di ama omo na eye be kwai forest commission kire se abra omukoduru wo no eye on leader oda wana no aye fen Abraham kan sa abra omukoduru no na on de no ho akanwura sa be ya me no kasa ide eye aposifo ana afi be kwai forest commission no egusu a hwehwe Abraham kan no mudina begina emnanim na omukoso kire se enye se omonsa kan sa nipa dumi no mbeti ada na emom bekoso a ahye dwumadi enum kena se de be ya omode bebo yensuo ana afi ya forester ewo man ya omode galamsey ese no ne se menua ene ensama ekoso wo bekwai circuit court ana medi mu nkyeremu aba no Solomon moya yamane boni ni esi ye bekwai circuit court honom nipa no bi ekotu fama gudie ewo kwaye bretu atwa bosomtwen ho ahia no emu nsema hodo nyina na wato yehui Ebusiafo yento ankomo ne so na Accra Circuit Court court na tena se na brantie bi a okire se oyesofo da na ya obunsu kwaten na odene begina court no wanim court ode bo no kire se abrantie woni emada na wetwe ada gem na wagina so ede agin sike buonko mu na odiodie mu chi abrantie a na so akogina court no wanim na okire se abrantie sofo de enten fidie ni so online pastor ana obone mpa na sorry na brebre no ohia oba na obeso obuwa wotimi kura ka kire so opel na odi nsa akohu obusuafo kobokokoko ti wobokokoko ni wia ne ono netie wono ye bibia na otwa mfoni na odi esie na chibia wo hono mu a na odi abekire so ama ne sika odi beba monten so na odi use kedi wodi no to nchen so a o kire se wo ye unyanya na mugidi awia a wotimi de ko kire obi se wo ye adwuma obokratai ka tai bi na mo dia ba beton edu baby waso abedru fesika bra na wagye hu sika odi call pot akoyi nioma na saa na odi adwane hu ne bio eno ana ebra okobu bi nimu no omokobo aposifo amane ma odi mu a okokye abrantie wo kire besi ne nipa nso na se ma no enso na yi wanim se saa kwankro no a osofo na ya bonsu kwaten edibi aye wo no wo se afempin no ne aduonu ba kuma no hya ase a otu saa na mo ne nyakrompon ai ni sokrata tie ka se wo kire se sofo ni ne yire sali akosua amoasa na odi kwadu abo mu se wo no le kan bo mu fa adwen se obebu nkrofo saa kwan so a ene wonum gina asem de bia no na o kire se ye ka se die court no omu yesen komu pebi la ma no so court no kire se de bi on fa branding kosia da bompo na chi na hwehwemu na ntoa so no ye hwehwemu ni wie wasabe gina court no anim amotoa asenie no eso ebegina na nsem hodi ebo abo dia ba wie nsem fo pena fadwena ntwibosi akona bo afo agya sam na apia papilo ene ba afia bo agyewa ene Solomon mu nyina yo mafam de kodwumo woni mo chene ne ma ka de atum Facebook live ne so ma jataba ne no banso bebo echi de Mohamedin kwa beje ni bo ate professor kokoto anafi abrewaba kofichumasi Asem Beba Dabi Apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and a black smokes mixture no malaria dronana. Anne, say nam sa, wo beje di se menim wife nyina ye tested positive. Aye no mbie no. Say a ku malaria mo no nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hyper Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo sa wo immune system. E ye strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te se etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Ache kura 4 days na Pavi and the plasmox mixture. One no e tu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542
778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about more money for and our pharmacist and her bar shop. FDA aje den kra to yatum. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se what to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo ene tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. A free basic 1, equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ban combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wote boa no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko Putuaja station wa enkran dance mine first stop any omamu babia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de why Hepa Plus husband and there also we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer my dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apem for about more manufo and kwada we nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist and herba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDAG ejweden krato ya. Na nsei mi amedi ho dance ye pa se made hu na kofom ade ban mi o ewe chiro mi woni ye papa asa de ebo asi mani so mani ne so ye wisi eso ye mikusu mani prunsuo efemfeme ewowo me ensem sei na wo kadia ehia pa se doctor re ni be show bra by Grace Eye Clinic mayen fe fidie nhwe wani no so enkosi wani na chi nye hwese de nyoma sitie by Grace Hospital esanso obia ye hwe asomo ehwinimu ene eminimu mehwe ENT Clinic eti mu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hodo awrewra wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awrewra wasum no Mr. Jai ne bra my ENT for ehwe wasum ne famawo da ben na hunu dentist emo hwe wanum ma wo wo kaso obi ho no kokọ na chi bra me nye scaling and polishing wanum nye hwam kama wo se na so abua bra me hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo atu a ye besi foforo de amawo kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu enwema amaka nyina opesi ye befie be hwe a ye be ba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie. Oti Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Otec 1029Fm Woha Wuko Tie Hefa Piao Adonu Mubuhura Aye na Sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso the audio many panel and no professor edibidi Otec nyamema wonwuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso
abawo enkoso enkankan ko mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden yo omo dia eni se ame no kasa no pɛ enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya me tinya tia to obrani hu hwi bi but ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ na ni asɛm wa edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan de mo no tuturo nso omo papa omo da so busua ye wadwuma na papa wo die ne kyense ye kan sɛ ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonye nkyire na dwuma no ntumpon na mo so fa abotre odo ensema ya na mo tika eye futu sema yo ne ya na ya nekire se wo mu gu anim ase nya saa na mo tie o mo ka se dwuma na mo ye no emra wo mu obi anim ase ne mo ye yo kataye na ya na mo papa nka wo mo ho fi saa bre do hwiri kopum bra wode obi a bekɔ na wode baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen bibi se si a ebi wo hɔ a ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so de niema bi a ye awudie ehyehyɛ mu se be ya ne sama ne be ye bahat mo ye amamre ne amane bi sa me pa twa no ma be sa no ma be mo ye dai me ko to aseka amam yenu ana me to kotokure baako na me de kosua kan ho enti be na wotwe mienu ni akora na maami isi niema wo pagya de mo na me be ne gina nanim ana wadwa ne sum se soroku ache no soroku ache wai maame no ono amaami ana abe ma na maame abe mo ane maame no so wona ye se wo mo kwato funu na ntwe na ne ba ne nwa asasaduro nti wadika kɔ maame no so na wo ye de na ateye eja sami anam de ma ade ekini sami se akora na matete na maboka na watimi awu a abusuan so antimi ameka bibia ankyere me de ene me so me ka se me firifie ho me so matoto awuram no na de besiensi ti se saman na sore wa sore na ne ye ja akrache na jai ma saman ne nya na adwuma eya me ya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayemmoa se ayemmoa akora no wo ye ne na obi ku na ya samane de se de wo ye na adwuma na so mpese obi a atiefo ne police fo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ansa kodo adaka ne yentimi mfa wo ntum yentimi mfa wo ntum sei enti ye mo de netena ene ye de na twene ye enti me ko no ho ka chen sa dadoa se wuwu ye me anyi obi amo am 1000 wuwu ye so kwa akoye atofu eye ka mia na masode ye makoye wadaka ulezi we bibia ntime de makoto sekai seka ma mienu kosua mienu enipa wokun wo me de na mempo wo na wo ya aso odi firi me nkyai eti se nipa wokun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasaguha eti me ne kasa asa na me de seka na ma no na waso seka de uhunu wo wadi so me gina ho edoma gina ho nyina bi de kura adwane sa waso seka ma seka no entwere ya ma wo se ne buonie no se bi ato no fa asira na atense de no ebuo ni bedi esoro no buma asafo seka ni waso seka ni mu se na seka ni emienu seka ya mienu ni mienu nyina de che bonku fa me de ba akoto ne so ana me de kosua nso kura ba ako na ni fan de na ase wonyine ya sa na wasanda moche na ase blog na ma ne sano ti endi antimi anso na bonkum de timi so seka waso mo pa ana ade seka wo de wani hu se waso na me gina ho se me ebra ba asa no me na kwa na je se kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ni picture ya de aba he ya ena ne ade atwene adaka no etire no eso enti bra ya bobran no ena me twa ma ni se ti bi twa ma ni no na wo gina picture ne ho eti ade aka se wo bewura me ma ye dai maka nipa wo ye dai na sida bi wo ka kra wo munyi me ka wo munyi timi nya adwuma no tibi ji bum ena ko pen se ka no eto ya me de me baaye enti ode se kan no baaye no ode ma no na hu se wasom wo so mu kua me koto nanim 1 million na ode che wo no ode ye dai ano me dibi to de na me dibi so to
Ring, promise ring. Ring. A dear ring. Na promise ring. And on a dish one, I would say. Me and me toy say I will be framing catch me say open me near this. On the catcher or set top promise ring in the shard now. Me and me toy. Me akasana me de me petoy. And to whine at the shell. Me and me de shay. Me diane say nya ono waka say ya me nkodi obi achi ti nipa no hu se wona kora meka ring na aha me ni obi ti to na meka e ma me mfa nkodi afi na me beka se me ntumi no ntena ene hu se hye me wona meka efiada anso di eduru sei a ensem ewom ne dɔɔso na ewiase no wan hwe ya asem behwew ni wa necessary bi a wo nipa no umum na esen ka ahwe asem no enso no aya ma asem no aba behwew efiada anso di eduru sei a ensem ewom ne dɔɔso na ewiase no wan hwe ya asem behwew ni wa necessary bi a wo nipa no umum na esen ka ahwe asem no enso no aya ma asem no aba behwew ile yei odoman kuma nyame ayeyie enkaudin enawiyei odoman kuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne ade hye awiya yema yenho aha yema yenho akwaba yema yenho nso ye ahiehyia emfamra Otec 1029 FM sunie ene eye fiada ene ye bosome nwotwi ne da etosonson emfimpinu aduonu nsiamu ene yeda so wi ene awia yi nso yasa hia bio ebreda wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abesom
na dwumadie yi da biara da wa afidie so no siehia asɛm krope ne yɛka yɛse yɛde suade yɛse yɛde kyerɛ yɛn ho nso ade ɛnu nti na awie yi a yɛhye nokre adɔfo ne ade hye moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛ ba besuade ɛberekro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso ade ɛwɔ afidikɛse yi so na dwumadie a yɛdie yɛyɛ live wɔ yɛn social media handles ne so ɛna wie yɛ ano akai sɛ wotie yɛn ana wo hwɛ yɛn a baabi a wotie yɛn free ana baabi a wo hwɛ yɛn free no ɛyɛ afatum ɛwɔ comment section hɔ fama yɛn yɛbɛkan no live ɛwɔ afidie yi so am obi a nso ate won so wonka saa bre kro na amuo no sɛ won like ya wada mebru like sɛ won follow ya wada mebru ɛyɛ follow wada mebru sa share ma wunuanom enya adesua ne ade kyerɛ dwumadie no bintie kyerɛ sɛ wo like wo follow na wo share no ɛbɛboa da biara da ye bɛba afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nkaye na wo nso betumi anya akwanya na wo nso abɔ awura mu bi yɛn nyinaa yaka abom na yɛsua de na yɛakyerɛ yɛn ho nso ade ɛna wie yɛhye yɛ ano ahyɛ ne nso sɛ wɔ yɛn nuanom a wɔnom wɔ United States of America ya wɔnom monitor na wie adwumadie no live ɛwɔ Sky FM Columbus Ohio ne so ɛna wie nyankopɔn nhyira mo a mo wɔ Sky so USA Ohio na mo monitor yɛn nyinaa no yɛda mo ase afei mo a mo wɔ United Kingdom mu na mo nso mo tie yɛn sɛ hwɛ yɛn Sahara Radio 4 Brainy Radio 4 Amansan FM Abawa Radio afei Patmak any GN Radio 4 ya mo nso mo fa yɛn tie yɛn ɛwɔ UK mamu nyinaa no awie yɛda mo ase asrɛ osuru nhyira de ama mo afei Be Love Radio 4 a mo nso mo wɔ Spain ɛna wie mo monitor yɛn nyinaa no nyankopɔn nhyira mo na onyamo kese Kings Radio ɛno nso ni TV opari France abutima ni mu ɛna wie ɔno nyinaa nso abɔ adem yɛwɔ Dachi Hima Radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium yɛwɔ Sky FM Columbus Ohio awie yɛakyeakyea mu nyinaa ma mo ha na yɛbusa sɛ mo mpɔ no emu te sɛ ɛna wie adɔfo ne ade hye ya say share bio awade achia me ya hia ya ja akra na umpom te say nyankopa to me ho ye pa na nso so adom ene ye fiada sa boja ye acha ye ene ye boja ye sa ene nso ya say share bio na awie yi ye ba besom ene nso nsem wo ho enipa tumi di nipa no asem wachi konya asem na de opre woto asem na ankasem no wadwane agya ko na wo waka asem ene meka asem bi di akyere mo yo enipa ho omobo na nso ye ne aye ho omobo no eye ye ne enwene ye ho ene ye ne aye nuanom nso ne ma ye ho ye mo nipa ho omobo ene nso yesen ba besom ye besom adofo ba de achi ame ne matene nka no ene agya kwa ame nso nam se ne adwumadie ne te no se nya soma wo a ye frɛ no wo pew wo mpew ya fa ato ye ho so se ye som ne de unko abanza ka obekɔ obede na unko enti na wie adofo jataba wa ha otaye chi amia ba besom o content ane so a Evans nso wo ho Spices Man the creative man ono nso wo ho wonu nyina taye chi ama Amos Chei the evil man ono nso ataye chi ho na ye nyina ya kan abom ena awie yi ye ba besom na ene adofo me wa asem bi ka kyerɛ mo na ni nyina gina awuraba bi nkomo a ena ahomadache no 9 4 AM ena awura no ofrɛ me na nasɛm a awura ne do to manim no ɛkyerɛ me adeɛ baako pɛ ɛwɔ wiase ya ɛwɔ nipa ho o nanso enipa nhyɛ saa adeɛ ne nso ne ha ewiase adasa enipa ewom awura ba ne se nana ya Krobea Asante me se ya adwo na ahomarachi we die nko ɛdeɛn na ɛhaw ɔse akra mesi ye ɔse okusie mpia wia ɛnam se ɛkyerɛ sɛ biribi saw
na de ne san ɔse na Krobea ma yɛ mfomso me sɛ mfomso ne de ɔse na me yɛ adwuma na to de bi a mekɔ aba no na ma brɛ enti ebi wɔ hɔ a bɛyɛ na wɔtwe na me ma me kunu emfa me etumi didi me bi wɔ hɔ no mo kra bosom me na bɛma no me ma ne mfa me da adɛn ɔba me ho a ebi a excuse na me de ama no eto de bi kra yɛte yɛ nia yɛ fie ewo mu sɛ wa mamia me dan yɛ anum na me da ewo mu sɛ me ma ɛwɔ wɔ no mo dan ɛna bɛma ne wɔ ne dan na emom bɛma na mama te aseɛ sɛ edura nwumire di a ɛyɛ ɔno ne dan mu ɛne ɛda nanso eto de bi a yɛde da hall hɔ na me ma no ede kata sɛ hɔ na akonwa me nso ma da hɔ na de akye na bɛma ne nso nko akɔda ne dam ɛnam so okay die na asie wɔsi sei bɛma no ɔkɔ a ɔmma fie bio ɛnam se adɛn wɔse wakɔ akonya mpana ɛwɔ mpɔtɛmo a ɔnomoteɛ nam so okay sɔngon toa so enti die na asie enti eto de bi a otumi kɔ adwuma ɔba beduru fie nwumire ɔba bedware na wosiesie ne ho bɔ ne ho spray a no asa pie ɔkɔkɔda gɛ ne nkyɛn na sesei no nana me kunu na me nkyɛn anadwo no manu me ho me se na wo na sabra wo nso wo na ne nkyɛn no na unu ho ɔse sabra no de na me da me ma no nkyɛn to de bi a ye nyina de da ho enti de ya na ye me fɛ ɛne sɛ me sɔre anopa no no be pie free ne dem ho na wabeye good morning mo hotete te sei bra wo kwa adwuma ya na ye me fɛ sei mente saa asɛm no bio ɛwɔ masum na me ne na koso na nanya asɛm ketoa ya koso ama sei de bɛɛma ne kwa a ɔma bio abaya ne ka saa asɛm we kyerɛ me no me se na wa wujutum za wa yɛ mfomso wɔ se ai ɛnam se wa kyerɛkyerɛ me mfomso no ɔ se me mfomso ne sɛ bɛɛma bɛba me ho na sɛbesɛbe me ma ne kwan so ɔba warefoɔ ɛma ne ma me ho ɛno yɛ baako mienu ɛne sɛ wahyehyɛ mmara ɛde ama me wɔ fie hɔ sɛ wɔyi me dan ama me nneɔma gu me ma wɔ mo dan na mmom ɔno ne dan mu hɔ deɛ edura anadwo edura nwumire a ɛhɔ ne sese me ba bɛda na ya me nkɔnkɔ da hɔ na me ne nkwara atumi da hɔ ana me kɔda me dem ɛnam sintidie no wayɔ ɔsi enti na Krobea me frɛ wi nam si okay adeɛ we ya wakan ɛyɛ asɛm kɛse a ɛkɔ so ɛnyɛ nam nko asɛm a baayɛ yi ka kyerɛ mi ɛna yɛ asɛm a mepɛ sɛ ewura wutrim ɛna awia yi o na emom bie wadwene mu na tie deɛ me ba bɛkan hwɛ wiase enipa no bi wɔ hɔ a ade a wɔnom yɔɔyɛ ɛma wo wɔsesaayɛ no ɔmo nhunu yɛ deɛ nipa ne yɛɛyɛ ɛma wo wɔsesaayɛ no ɔmo nhu na emom wo sesa wasesa no ɛno no ɔmo hu wahu abaayɛ yi adekode a ɛnam so a ɛma naaw ne kunu na akɔfa mpana no sesei no nani na hɔ enti wɔnhwɛ hɔ na memfa me ho ma me kunu meka sɛ sa chiki wɔno wabrɛ kora a wɔde bɛtaataa sa chikifo wakɔ adwuma mu na wa adwuma mu no wɔbɛfra wo no watestil hello honey baby boy ho te sɛn awia die ma feel enti hwɛ wo yɛ adwuma nyinaa wo trim sɛ ye wo nipa bi wo baabi sei ya wo se wa feel enti wo pon a wo pon no wodi mirika sɛ wo kɔ sɛ nipa koro ne nkyɛn kyerɛ sɛ wadwene wo ho akai wo amoa hu sɛ wa feel muntie o deɛ wo ya deɛ ne emfomso a wo no ankasa ne tua sɛ deɛ mi yɛ deɛ ɛyɛ mfomso okay ɛno deɛ wo nhunu obekɔ so ayɛ na wo deɛ wo a wo de saa deɛ ne yɛ wo no sesa na hwɛ ne wure be fi deɛ ɔno yɛ no e ma saa
won sesa ye wo abrabo ni mu ba ye no ni wure be fi no won sesa ye na wasesa no eno no obeka ho asem dia kire nipa saa de ekoso wa awade mu nya awade mu nko ekoso wo dwuma mu adwuma wura yi sebe wuku homa no he kyesa wanka wamfra wo se kwa ha kyesa wanka se twauti kosi ha tunan kosi ha twawonsa kosi ha ni nyina wo be ye o nanso de sese wono adwuma wura no ye ma wo wani die no onye enso de tobo ma adwuma foforo mra no meka se okay de wadwuma wura na nya mfa ma wo no me ya ma wo na jai ko meka se Krobea ye nipa bonini we na nka na ye sese o mama ne wa mama ne kra na we ja adwuma ne ho na enso no nim se esa so ayo enso wa anye ku na wu ku hunu animo ohuno enso wa amfa ho na enso wo sesa ye de ene hwede wo kyere hwede wo kyere yenkoso ekurom abusuam empo yempotam a yetete eni pai esu ne baya wo de die to west ni pai nyina no etan eni enso de ni panim na wo ye na yakayaka de enei wono so realize inu ogina ma no hey you can't talk to me like that again osade onam se wani nsade de no de ye one de no onka yo yeah sa ni wiase ni pate enti sa wankai de wodi ye nipa eba sa nipa ne besesa ye to wasiwa wo ye mamboeni wo ye nipa bonini enti ene de wodi ye onua no ya hwene yie abaya idi bia kwa akoye ni kunu now wa realize ema warefo eto de bia ya na mo ha dwene oba waware be ma tisika ware wadaroma emema ye wo grand bida ye nipaduam ye frɛ na prostrate grand he eya ye ukunu de ho adwuma ma no wate na se wa anye ne saa na be ma ni hunu se sebe anya kura no na watwe bia kura no sebe wanya kwan so anko kura no se wodi otumi ko bia be num kura na watwe ya ana ensia na watwe ade opɛ kura de na watwe ni nyina wotumi kɔ wahuo nanso wode ba ko pɛ na watwe kura wo mfa ma no okofa mpedai hwe wani brabre ode ne nam mi kunu akɔfa oba ne mpra ne te ha ze wasori a wo mafie wobekɔ kai de wo ye nansa o de ho kame no sebe be ma ne beba ho kra ache so apa wo chew be ma bi wo ho no mo ache se wa promise wa ma ne yiri sika wa tontoma de ama ne yiri sampo firi mu na o se send mi mo ansa na wo ye se yi se mi koshia de me send ni mo ansa de me mpa ne chew de me mu nkotodwe de me nya promise bia na wo de mame ono kura na de tata me a ujiri se mani no ebe koso aka wo ho te se de ne ka wo na ya kai de wodi ye ni panamane saye no ade kode a wo ye ye mane saye no se wanyai sa ade kode na obeto akoso ade sa ade na yaw ena wie Krobea masemu anie oba de achi ame enipa nkai de ono ne ye ma wo sesa yo na so wo nsesa ye na aba no eno na nipa ne be kai nipa bonini hypocrisy nya chom enne ku yen obo oni kasa akra ye na nyame ase na ye nchia wona wo hwe ye no na otie ye nyina titru eja boache wo magazine wo ton paint one amonu jamfu a mama monitie akra wasamo a wo kan emu odu pa nipa bi wo ho asebe wa heda afira na ni baako nimi yeru nyina atuatua ho na de wode hwa ne se wode hwa abonten nko a na emom se wono ane de wadum ne de no na waso abonten de no anze bodani bi a wote na oti hwa na so woda na anwanse na wurawura na num bi wurawura na num wote wosan wakana no tum gwa no ha se so we sana no say bodani na wi anwanse na bodani na wi anwanse na bodani na wi anwanse na ozimohunu mete wa anwanse na ni wurawura manum ne de mo anka nkire wo mu se mo yesa mo yesa anwanse na wurawura bodani na num na me kama no tu mu de a mo se ma wi anwanse na sai de nipa bebrebe etie dodo no a ehunu se nka Krobea ye sei a nka be ye sei
ka Krobea ye say ya enkeye na enso so ono de o misa no say de na me so me ye ya enkebe ma na ye enti empani se nyeka na yenka enka aboa kotre emfiri soro emhwe fom hunu se aboa ponchirani hurihuri fem ma ono kotre na ofiri soro bahwe fom no obusa ayi se aponchirani se enti uhuri ehwe wona ya wani zu miru ozu frida so ba fom no wani so amiru anya wanwa na emom ono te fom hwa na eja ohuri kakra no wono kotra no san ho bebusa se enti aponchirani enti se uhuri sei na okoto ho a eya no wani so miru wono free so ba ye ne de nya nwanwa sa ne te ba sai nipa no ntimi nkonanim obo amanfo bra ma wo mo ba wono ankasa de ontimi mo ne bra vizebre bia ohunu se ne Krobea ye ne nkeye Krobea ye ne nkeye Roman Catholics bia na wo mo timation na da bia omo ya asori wie na Roman Catholics ne be ya announcement ya o say ene de sofo abomochi pa sofo na preach ya wie no da bia sa ene de sofo abomochi pa na da bi de zukesi bi toy ena asori ma na ntimi amba ene kwaka sofo ne Catholics ne nko a ene omo ya asori na omo ponye no a obegira ho a wo say ene de nka asori ma yi ba ya nka sofo bo omochi sa Catholics we bi zo betima sa kira David de sofo be kan bia wan de enye ono ya asori ma sa ni pa bia on se die na memenye e ma ne nye na mom o hwe ne obi be ye bia no na bra bo nkwa animu enti na sa awura ya wo kana asem no na wade egu no onti still kra bia wa hunu amusa na ho se ye die e na me ye ya ma ne ba se ya so no ntumi nsesa e je se bia oni bom ene ma yamfom so de me ye ma ne ba se no de ene me nye bio na oda tokoso e bodi kunu no so bo na me kunu pema no oton me kunu pema na wa hunu ne oyeye no se Roman bishop kura be kan kura no a obesa akoda ne demo ama be ma na saya tiesi abonte endi ya ye ni kan hwehwe de wo se yen ye ya e be ma biribia ye ansa ne ahwehwe ni a obi emso e be ya ma no ayeye meda se awie awade a chiame ba de ma warefo mo ma mintumofo mo nana awie mo nhwe ne yie pa sa de yi amakan mo nhwe ne yie oba bi ho a se medie se mi ni mi kunu adane ti se nua oboa ukunu nye unua your husband is not your brother ukunu onye unua memiti hwei minua Abigail Asante oye minua ba oye me ba panyini mi kunu o me kan kire me se mi kunu ayati se ukunu nya me your husband is not your brother your wife is not your sister oye ukunu and aware ade ba ko yemfa so de ba ko a ema ne mema ye nyina ye nya frim eye ena e wa wade mu ezeza be ma ne nkwa ne fili oboa pedro ma ukunu no no ntumi ma wonso mfili oba esesa wonso husane ho enti be ma de ye wono ne prostitute ho adwuma no be ma hu nsuo adokotafo ehwehwemu ebe kire o se ye wade bi ye protein wo be ma ne hu nsuo mu a wo ba ekọ ho eboa wo ma wo ye no me ntu no oba bi hu no na wa ye no me a otumi ka kire se se de minya nsupa kome ho uhunu oba da bia wa muna ne bufufufu basa sebe nanimu nyina twontwom aye basa sa ba no wono asa de wono ane ho kamini kunu enso so ye boss of the house tinakoma nye tisade ne sati impe wankwa nkohia be ma papa na obehia ye ne ye be ware 5 ya ye be kwa akopɛ de aka ne aba be so de amawo muntumo hofo na abaya idie yi mefre no na mafre be ma no eduru ha tiefo mo amohwe a afutuo be na memfa ma be ma no mo de mo amonka mo amonka waho be ma di at least sabe in the month bosomi ni wo mu sai na duasa baako 30 or 30 why but 30 the end also do the yamfa ni 30 in the month of this whole 30 days no
one fa mane kura no because ye kan wo be 7 days bi ana 6 days bi holidays edi siesie wo ho eno ye bra amakwa afikire o ntinka de aka do de jeje mu ma no wota de tata na mema ye kura na eto de bi aye bre enti sebe wa ya no kura na de ma ne se wo se kwa abonten se me kwa akopɛ bontin su ni akwa akofa ade ewanya bi abo me pena no pa mabɔ me wadwuma mu kura me yere frɛ me honi ye na brafie wabɔ bema wota akwa adwuma mu ana wo pia ne ye mira obuo kwan so o me pa cho na we me wi aduane enumre de ma feel dodo ye na bra na bedidi na ye nkogu ye hunsuo nkoda kakra won tra bontinche na wo wa wani nsade wo wani nsade wa kasafo ene pie firi wanum edeba wa won san ma okurukura ansa nkokọ aso ade ne nso kura ebuo ene ma ne ye de ebuo se wo bu be ma ne ba wo ho a ene gina wo de ba no eso ene de moma menya maduro kakra menuanom ma eso enti e basa wo betumia ama hoto na ba na hwe de wo kire uze de jemi mu afa nu okọ kakai na no kran ka se ma miskara mfanko to sadi meye tali akra se wa ma me feelings na etekọ ye mpene sa enti wo behu ano na wadane ato na onso wada na ono nso wada wafa ne raw wo de fa ne raw no nkonko hia bontinsu ni no ya wo so ni mu ano o ma electricity awura mi mu electricity ni nya awura ni mu pe atenka ne be sori ama no enti da ni feeling be ya associated with say dipa no ya ka muntie awariye bebre ni nyina so se be nya da bia ne ye be ba betena ha na ye kan waresem ena be ma ye sei ena ye sei bebre na agina sa ne oma wei be ma ne pema pa opema wo ye de ne ma be ma ne kopema wo ye dai dwendwene ho wo ye dai to de bia mo me kan no kra mfa nkire dipa de na wo ye de ena wo ye ika se mo biska kran kama me maame no mfa nye sei kra wa maame nti me ma wo nye wobekọ eno ne one ene obre ene wawade a egui obi de egu wie nso a wuni mawrehosem ewom saade na no ode kame ni kunu no a enu ntie gina so ama wade na guo no afa ni okogi jemu wo highway ne so kire se nyagu wie de a wo ye no man's land enti eno no besan ye wadwene se aware ayi oba bia ni monyam saade wo ya make ma asambo a monka oba waduru ni mpanyi mfie so na onya wade no ebi na matwea ebi na mompae baase ebi kwama asofo bi twia won asofo bi fabi enom ne de keke ka ho hwe akwankyere bone a ebi kurade yemo ni nyina mo ye in the name of say me pa wade enti so oba eduru awade so a oba ni gyedodo eye de entia eye wanimonyam enti se nya sei mawo obota ye bio ni se mene we wu mienu miensa ena we yagukura still mesanya be ma fofora ma na so mimu e ba sa na ya na mo bre no musisi bre o mo bre o ebinu mo ma wari yagu a wo ma beto street ne so wo mo bre o from ceiling to ceiling kan ya wo mo kan enso sa nkofo ne nso kura mfa bunkusi hwe mo ma ye ni na ho se basa ebeboa ye ema ye ne ayetena amanfo awaresem so no ye nyanyina so pa na ye de aye adwuma ti da bi aya kai de wo ye ema obi sesa ye na se sefiri no ho o se sefiri no ho a nipa ne nso besesa awiai ofa anoche o se na ya Krobea Asante na awie wakasa wa kire sebe mudwumadi amudie nyada bia na mo hwese problem ne mra mo pe solutions no enso de ma awurade mo ayenda ami Kofi Abrabo eno say a word to a wise
is enough nana Krobea ne asɛm a makan emu odu Nyankopɔn onhu ye mɔbɔ ogoromensa ɔse akra ya Krobea Asante ene ye fiada Nyankopɔn tonkoso anye yenkese na ontutu yanamo enso emfa ensie awiai adofo mewo asembi enso eka famfonyini no fama wo mo ewo studio 2 ho ewo production nim na police ede release aba ya eye awuraba bia sebe okokodi nsamfo fa awuraba ni mfonyini no fatum na amanfo nso enya bi ehwe na oba de achi ame akra sa awuraba yi mprempren ya ye kasai ye de no akokot awuraba ne ye frɛ no Stella amezome oya anwurani owo 31 years okay ye de na kwa akotum se pando edwam ewo voter region ena se awuraba yi oye adwuma na baba wa bi a ye frɛ no Gloria Zabe wono nso wo 21 years ena awuraba yi di kokodan posifo se papa posi yi arehosem bi atome arehosem no ne se me ba kwada aketo a wo wa abosome nwotwe ye nyina ye wodwom na me twa ade aba ena me de akwada na gya me nyonko dwom ho se dwadi ni wada amahwemba yi na me ntwa ade ntwa me homra sese ya oba ya ababa wa Stella amezome no 31 years owe hin wo hu no oni ne ba ni nyina ohu akwada no ono anu odi ni gya no no wodi na dwane abaya ya ni suo wonom nam ha wonom sene ha wonom me ba yiro ene okobo me ba yiro wana hu no obo afa posifo duedue mu no July busumi ya ne da na toso du nwotwe ene wo mo kire sa nwunamam ya fire Krobi toviate ene won mu duedue mu a no yese kwa mi kurom ewo timantem ne suburb baako eno no ehwehwemu ene ma ye kokoche no posifo nhwemu na ye che Stella amezome no ne yebusa ne sawura na wo ye ne haw akora ne we ya na ni ho han wodi akoyi akwada na ba hallelujah wokoyi ne ba ya die penti na ma wo fa akwada na eno ni asem no o se ne boyfriend ne ka kire ne se onya obi basa onfa ne mre no enti nkasa boyfriend yi wode akwada no kwa akoye de eho ne asem wode ne ngubi onfu obi ba mra ketwa na emfa mra odi akwala na ekwa akoye den eho ne asem asem bisa Stella no ne da so yenya na ye che no boy ne de wadwane wadwane odi na to asem mu wadwane okogya no enti sese ye isaba ye ye na kwa akotum pa police for na to pa court akɔhye ema sese awura yi ye se wa predigrity ti wa predigrity dia o se odam kakra 3 years straight okwa akotwa straight enti o 31 years omra no anya 34 en omra na boy no so awo miensa well baby a wadwane kono no so akɔwo bi enti boy ono ne boy ne mpena ene tu ne fo se ompa akwada aketwa fa ono nso akope bi obi de ode na kɔ odonti yakwa akɔkye no ye kye no boy na dwane agya no say 3 years ona ne ho akere no oko yedne kɔ akotum yedne kɔ akotum yedne kɔtum enti on da so Stella no on da so no okodem 3 years we wakwa sese prison for ne bone pa we sa isa okwa sese ye bone pa konya be 20 konya be 20 yes na grada akra ko say se we no de no odi nkwase asem se we wanku no na so ofa no na grada akọ say so no akọ 20 years na 15 na 15 wuntumi na akọ 20 and wuntumi de ne do so che agrada ade no agrada ade ande na you 15
so ndie ana tie for me boa hon konkron ne koyi ne ba se chi Peter to afiase no one Silas na wuntumi nso ono nso ani ono nso obọ mpaye pa o ani hon konkron koyi ni mpie ma ye ne obọ mpaye de bebie gate ni bebie ono kra de otumi bọ Hebrew fo nkwa mpaye nyina o wo bọ so wa yata kotupoti ani bebie Hebrew mpaye prison de ho de soso konkron ho de otumi bie pro no kredede obo person ko obo enti wuntumi die ibetumi abi so oyire ne ho bọ mpaye nko a hwe afiase mpaye nyame tie o emisi wuntumi bọ Hebrew yata kotepa shudukasa wow wuntumi bọ wow obo Hebrew mpaye de obo tons che ayi de agrada tons no abi wuntumi die na akoye Hebrew mpaye bọ ano so kura nyame beti ne ntem se Hebrew mpaye se Hebrew fo no omo ben nyame pa sa enti wuntumi mpaye no betumi ama nyame aka oyire ne ho bonko ade a de esi ye ne wuntumi yiro ho bokote pa ne mo na ebebie punu bebie na agrada akura pie ti yiro ho ebebie okay de be ya ni se bia na prison fo na amobi amwa chachi ase because prison fo no ni mo ene ye fiada prison fo no so won pa ye bia wo mo so ya wo mo bo se ye ma wode fo mra ho so wode fo ba ho a wo mo de aduane bebre ba visit no ba ne aduane ne ba ono ko a wodi ahe ti ye beka bia nti wo mo ben no wo mo so enjoy sa ibe bia mo bompa ye se awurade ma defo ni bi mra ho awurade ma defo ni bi mra ho ne se wono so bompa ye se awurade ma mimpie wo awurade tini mienu na ba yire de nyame betie ise nyame ma ni mpie na kom ni wo mo ho na se onam aduane mra na wo mo ho tunya bi ni nyagopon so dru ba bi akora ya na obiro so si Hebrew mpaye nyame tie enti ani ya hwɛ na ya hwɛ de nyame bɛyɛ te se de nyame betie na onam na aduane mra ana se wompie no ono so eme ye na adwuma se nyame tie ani omo nyame tie agrada mpaye de a obetumi atie wuntumi nso de obetie se sa na ye wo bo se nyame nso tie wuntumi de na papa ya wo call forest ekoku akrante ene ahwe ya ye che no de ono nso kotu mu se wakọ forest mu akoku bushmeat se nyame antie wono nso de a eze de nyame aye pachia de bi se bi a wo mo obi wo a wo demu wo mo obi wo demu a wo mo wa mo sa de apunu ni mie o mo yiri wo mo pono wo yiri wo mo pono ene ye fiada ti udi ayiro ho kosoa na koso na bo okay na punu ni bebi ndi utu ntumi for say kosoa no mompa ye no gate ni bebi ama na fam aba yo ene we wuntumi wadama wasumua agrada atumi boy mempa ye no nyankopɔ tie bie ma ne de a ene wo nso wasumua krache akwaba ya hwɛ sɛ wo nso mpae bɔ nyankopɔn bebie ɛpono na fa yɛ so abia ma wa yɛbɛhu wodi de sɛ wowura idi de kwabena poku ɛya poku firi he na ba ha me firi asante bɛkwae na ba ha bɛkwae pɛ na metia na metu akɔ hɔ no na uti kumase ha ɛna watu akɔ asante bɛkwae okay ɛya poku asɛm a ɛnɛ ɛde wafiri bɛkwae aba yɛnim ha no hyase na yɛnte aseɛ yie deɛ na de wonam kyerɛkyerɛ yi mu bɛde ɛya asɛm a ɛde me baayɛ ne sɛ ɛyɛ by the year 2018 ɛna na mepɛ asase ato ɛna me nua baako yɛ friend sister part ɔwɔ maase ɛtimatim maase ɛna ɔka kyerɛ me sɛ me nua asase bi wɔ ha ɔmo yɛ de ɛtwitwa ato ti sɛ wopɛ bidia a me ne ɔmo kora na yɛ de ɛnam ɔmo twitwa no na me sɛ ɛne mepɛ asase ne yɛ de ebi ti meka sɛ mepɛ bi no na ɔfrɛ me sɛ ɛda si ɔmo bɛkɔ hɔ nom ti sɛ menya ho a memra na me sɛ okay martin ti dane duya woyɛ teacher ni ɛpacha da bi wo se teacher ni pa woyɛ sɔfoɔ ɛno ano aka no o protein no woanyɛ sɔfoɔ a wobɛyɛ teacher ni okay enti papa sɔfo toa so ti ɔfrɛ me no ɛda ne duya na mekɔɛ ti mekɔɛ no ɛna me ne ɔmo keka asase no mekɔ me de ɛyɛ tete sika no
10 million ne share me bottom because nobody can catch me say 65 million assassin 2018 half plot 2018 okay and to make comedy 10 million and I share bottom the coy tim ko no mkyere assassin say eni na me say okay and me say me pay and say dey ni dia dance say me pay na me say wo me the 10 million aba monyi na mo nkyere say me pay and am catch me say nansa me de 55 million na aka ebe baba be soso timi de be soso a omunye pipes me ba na metwia de aka na magye me bibia no msi yo nansa ne duru ye no na me koye timi koye na me de 55 million ko man timi de ma omo no eno mo giye na me biso mo se na pipes aka we eno mo si pipa no ombe ye de amame na ombe hia sika kakra na mo se na yesi sika kakra de me kan se mo fo ni nyina nkan eno mo se obe hia eye 2 million de aye pipes no na me kan se ene mintwia na hona mi sister nka say wo de enya hwe minia watwia kakla na wo de pipa no na mse enya hwe na mo 1.2 enom de amunumu ho no enom de 1.2 no koye pipes no e bai enom de pipa e ma me site plan me bibia e ka ho asase no wo fra wo adibi nsu ya uduru maase ya uduru denase ya station wo fa won sa left ya e kwan bi da ho adibi nsu ya okay enom de e ma me na me gi asase to ti asase no ho no ewum na me de anwea one trip kokogusu me di kogusu no ewum a me koye no na yafa manwea no na me ko abusua panyin no se anwea me de begu asase yisu no yafa kwa he obi afa ye na dwuma asin say ya yusu ni nyina afri asase ne so ya amfa anya ne wo asase na so amfa anya ne asase ne so emoti ana nti me koye no ana mo se omokura no enipa na wafa asase no omo pena ye de ache no na wamfa kwampa so asase na ofa me manwe ankra de koye adwuma no enye wo mo na de ma no wo de patapa asem ene ye de fa no mo pena ache no na ma mi nsi asase ne so nipa no wo ha adwene kakra wo yetwitwa asem to mo china ombeji masase ne bibia ye de ayi menetie ama me nti masase nso na dawo na se okay mate nti wo mu a na makoye so adwuma mabopa na yakoye so adwuma sai wo mu a sa nti si afiwe mu no me ko ho no mo akoye so adwuma me ko kama afide wo mu a me sa ko bi mu a masase no ya to so furo level obi abeto asase no ye wanwea ni free so koye adwuma wa asase foforo so no se de ya ba wa asase ne so abebo furo level wa asase ne so ti eba asa na me frɛ me nua ba no na ye ko abusua panyin ne ho ye ko no se an ye no kore okoto se omu ye adwuma no stop wo mo ada na okoto ye se omu nyai enti ono firi wo onye de onko obi nam se na so omu nya so koye na omu concrete ba se omu ato apagam eni mi video na me de kire no se eni no se ya wano akoto na nye wono ne tonye ye abusua ba ko ne tonye na asase ne de me anom de ama me na bi gya na osi wie kura na obeji masase ama me na me se why na e ka se kire wo abusua panyin no wo to asase di free ne ho ye fa da abusua panyin de akwasi pon abusua panyin akwasi pon ono te hen wote maase timati maase abusua panyin akwasi pon won na ton sa half plot no de mao asa 2018 agi 65 million plus 1.8 e de koye Sokrata 1.2 e koye Sokrata wo de wanwea kogu so yafa se dia yafa asase na yesi eno osese wo dira hokra ma yesi wia obede beji masase amame to aso abusua panyin kwasi pon to aso enti asase ne de patapa na omo de ayede abeji na asem no gusu a omo ye de omo ka na asem no kura akokọ ahemfie nyina ma krowura ekura de na otum se emo obi en kwasa ase ne su ye de ebi ma chekola enam se ana krowura kasa dey na manfo sa ye de yesu adwuma efise me kọ ho no kura no manfo ho nso omo ye esu adwuma nti me de menya de menti ase ena o se me nyable nti me kofia me dwene ho na me hu se da bi omu se asisie ena omo pese omo ye de omo di sisimi nti me so bi okuma se ase me tie mu pa ena me se no teja ye bom pa ye no aha station bebele wa ho ba ha na nyame kire me se me famla no on famo so na asisie no omo sisim no eto ntwa nti na me de masem bae na sofo kwabra poko abusua panyin no wodi nkan ka de ne kire no ansana wo koboso mpa ye awurade kire osef abrada na Krobea ede na bedwafo anim me ka kire ne se ose so musi wi a me hu se anwea no ka se me nya abotre o hu se me yedin me nya abotra anwea ama se si wo asa be fa asase no se me nya abotre ti me hu se me tena wo no mu a omo de me se kan bedwa nanka
na onua ba no a odi w'anim a mokɔtɔ saa asase ni free kwabena akwasi pon ensem no ɔka kyerɛ wo sɛ ɔno sɛ abusua panyi kwasi pon yi onim no wɔkwan bɛn so nti a odi ne ho adanseɛ akyerɛ wo sɛ bɛsen kɔtɔ asase wɔ ne hɔ woni ni sɛ ɔno no ɛna te maase hɔ no na maase hɔ no mote no we abusua no ɔno no to bi wɔ abusua baako ɛhɔ ba nye de meme de na sɛ abusua no na we tɔn ne de to ɔno no abusua baako na da side no ɛma ne bi ma ne yɛ de ɛtɔ nti akwa no ko ope bi ama me na we nya bi na we mu nso ɛtɔn mo de no ɛne ma ɔno nso di mani unua ba ne friend say friend Patricia de ɛno na asɛ yɛ de a friend o yo unua pa na adamfo nua wo benim no kuma se ya eno introduce ma ema wokoto obi ena abeda ne seyi enti die pa ne hia wonti a ama ejapoku abe anim ha se die hia me amede aba ne se mahu se asisi no mu sisimi enti omufa masase esika anye de ema me anwea me kofa gusu meje me yeso adwuma emfie enso na every year bia me koyeso adwuma 3 times bosome me enan bia no makoye baako saa no makoye ti eka ma bono asase ne so eni bibi bia no omfa ma ade emame asem fa na asem nko enti se wo ka kire ne se wabɔ kasɛi wa asase ne so awuhia osika eja yedi nka me di nka de asem ne ba ha ema ye ka ne fitiem ade ba ha edi nka ba de menka o de ende engine room wa ha me pese me hu se eka sei na wo sese wo hwe animu e de free abusua panya kwasi pon ho se ontua osika ma wo no fa na saase wo ma ase me hia eye nka ni sika no 400 million 40,000 40,000 Ghana cedis ensa asesema ho investment oya wa asase mu a usika appreciate and depreciate muntie de America ni ye se uwo sika na se nei okoto asase wo baabi na ebi a woto no 20,000 kan free sabre ya enkosi bia acha 3 years to come sa 20,000 ubenya ne double kire se the value of the property no ebe appreciate am wanya usika sa enya onfa so enti ye woni pa bi no mo a on mutumi de jinsase bebre gu miaye bi a oje a obeka se akwa ade sebe besramika o wagimi ana e na o jinsase digu sa biaye we oboa ebre bi beba so to ne 1 cedi a o de beje 5 cedis ana 10 cedis enti ebinie enti sa wo ton asase de am obi ne na wonim sa asem wo ho na se wa hwe yie na nipa na enya na asase akina bi ekoduru mpanini anim abebu sa ase e ho asase sesei eye sei saa ne ebemu atuade ama no enti adwuma a woye so na nwea ene ade a de gusu nyina no osofo kwabna pokuse ohia 40,000 right epachasa eno ani hia okay Monfrɛ Patricia mame Patricia no a oye owura yi ni nua ba enam ne so ema onya saasase no monfrɛ de mame na omra me kyerɛkyerɛ kwan a wonam so ede enim abusua panyi kwasi pon kwan a wonam so ede nim abusua panyi kwasi pon yinti a ema no kɔ kanfo no ede ne ma kwabena poku ye ne ode ne nsa akwa bo ase ene ha na owusu mehu se oba pa hana waba ahoma ne so abawa o say hello please I like you too much thank you wate ene wadwuma pa wo bonyankopon hira no wabusua na onka mo ho ewo ensem nyina mu kofi abrabo ene o say hey na asem ba ekura nie Ghana se wo beton ade pa de amobi na ebe wi ase mo besa fa akire akwakoye saade we die sakra Krobea enini kwam sabe wo ya sa enya de pa na prempe eno se good afternoon na ya Krobea Asante awia me pese me busam wo ayi manso mpatase sofo maame ni case no I need an update
oh munya mo ho abotre obo how many weeks 2 weeks 2 weeks say 2 weeks ne kura days ni bisa akọ okay munya abotre o dia 2 weeks akere so a 2 weeks days ni bi kura akọ enti aka 1 week some days osofu maame mansom patase obe apie ewa Asem Beba Dabi court na mohunu sene eko enti adofo Patricia in the coming where ede osofu asase no hu pipa o me de maame ye ma photocopy say ya me pacho Dabi original no ewa original ho mesramo krata na ekuta mie eye krata abusia panyi akwasi pon eno oye sa krata wi ede ema akwasi daako Daniel Edupoku pacha na ne nyonko Patricia ne friend Patricia Chei enso ye wo dance ni wo se eye me abusia panyi akwasi pon of house number plot MS31 maase afija kwa abre mensinimu wa Asante mamu Ghana mayimu ena me kasa antam wo ye didi suyi me na me kasa me ya Ghana ni ahaya ne wo me sa si a me tonwi eye mia meja pade eye half building plot number 18 block oba pani Ekuma street ya eda edubinsia ewe edubinsia stool land so se ma transfer sa si ehu akwanya interest ye wo ho ownership we wo so any tatri nyina e de ama Daniel Edupoku ene edie ka ho Daniel na wa henti na mebo no ni din no se ansa na me de sa si building plot ide be ma sa ni pay me mfa ma company ana company si bia ena hanso enku branches no whatsoever na bamua se wo asem bia ni asase no se ebusuani bia ni ho a wo right so be claim sa asase e de free Daniel ensem se Daniel ena ye the rightful owner ya sa said building plot wo betumi asiso ejapade ena abusia panyi akwasi pon ono na ye declarant wasan otemase afija kwa abre Asante mantemi mu wasan na fe wono ne dance ni eye kwasi daako wono nso adanse ama na tim ena Daniel enso asan ena wono nso dance ni Patricia Chei enso asan ewa ha na Patricia so ne namo a ema kwabna poku ehu abusia panyi akwasi pon Patricia ewie ya ha Otec FM so nana Krobea ni mema wa ha oba pato ho te say baby a wugina no emunya kakra dede wo mu pa wo kroma ho eni ya no wabie wa no kakra ma me eyi papa bi wo yanim ha osi ni din de Kwabena Poku Daniel wunim owura bi sa wunim no okwan be so oba part okay eni ewunia be ma de aba yanim ha se enam wo so ema wo hunu abusia panyi akwasi pon ya wote maase oton asase ma udi hu adanse kire se wasan se ya mpase nam so ne ma ni hu abusia panyi ni okay nenkita ho ben na muni abusia panyi di ye kire se sei wode uni aba ma yin se ya hyebo ase e die nkita ho na muni kodi ye me ka cho efa ye ko na na ase afeni bai ade aha ye ko foforo no de wunim no hyase ye ka kire me na mintie me ka che Mimi ada mani biseso so wa pasase. Dimension me no mu na ne ginati.
nti ma bitu na moko dapo na me no ko abusia panyin ko na papa bi nso ya na akom ina setia me ono so pa ho nti ko ti wo mu nyina so na ye wo mo die ko mu rani ta tam na ko nyina ya paye na ya chia wo mo ye di kama no ha ko di 2 days ni ko yi ha kwa ta so ana ono e ko ye bi ko na mai no or client and staff and say ya ka say what is asem aba ho that's right di asem na unim sa aba ho part if I show the fight back no or yes like for the fight at 20 no the best thing for us would do maybe answer or eto ade wo fan nti oba me fan san wa ko nti 2 weeks no ko swedro no 1 week time no frame say den san fa mi anko buso na ko won ko chane bless ya ka ya won ke buso ma da ko ye se oba dia man nti won na ba chene nti wa chene ma no ye se ne no oba sa ba ko na wo de ka bless no buso nti wo ba ko spray ni wie ye no ni week time na o ba sha mi akoye oba o ko e na ke se ebi aye foundation ya mi mele no e ma no dia mi kara no be bo mama le na so we die me no mu nyina ti die mi mo bu sia panyi ni su fie ti yenko ana me ne no me ni mi nya be ma ni nyina akwa bu sia panyi fie na adwo no ya kwa na bu sia panyi ni fie ai ata mansion go so e wa hinfie enti obi ani fa obetumi de ne ta ana mi nya ni bi ta ne se enti say wo ya den na afa ho ana o say mi nya ne train for him say oh and the class na wi ya be class na wi ya da ko bi na adwuma na ekoso na say wo ya ama mi nya be ma no ayi na o ka say ne won ti ase nti be bi o de ko bi ya o de ko wo de eye daako na na wonim no na daako de wo course abusua panyi ho mebo a e ba ni say ye wo wakobo daako amane se daako o ya ama manim aguase e de na o ka kire wo daako man ka se o ka kire ni se enti ma me ni abusua panyi ni mo mu ye pen nti ene se bia na bia panyi ni na e kono so o se o ka kire da ko se o ne won kobo no ka de na kire o ti wo fa bia panyi wa ba na enti ate se da ko no ne abusua panyi no wo ma ye nhihye bi na pese bu mu ana ani me pa cheta na sa na e ko because na tu na mom na tu na mo te bia panyi ni se bi se o di na ko ti platform a wo right to talk stop with the process so na juma na e ko it wo maton wo ma afami nya na chi aton ya wo di takro ye na juma ni na wo ekwan be na nam so a wo di hunu da akoma da akon de wo ko abusua panyi kwasi pon yi ko no mu nyina na tie adwuna fifiri ya le limite pa ka tno aye wo mo dia nti mi ko buta na wo nyan e kwa ta tni nyina aye wo mo dia na papa bi nti o pa ko ono so ya ni nyina na pa ni ku chama ye nti ono so ye sofia ba o ta ye nyina se ne chiame nti mi ta so ko we nyina ni mi se aye kwa ta tno aye wo mo dia enti ebra mumu ko hu se abusua panyi ka kire o se asem na ba himfie egusu aye ka na enso still obi ye adwuma ne dansie ne kwa na ekọ no musa akọ ne obi o mama ko wanda me ne be ka ma ko no wanda ka se ma no kwa da ekọ so ana watimi nya ne do ma e de na ba ko check enti ba ka je na oba ya na musu man mu gusu mu penifika aman ya eni dan wakati ya ni ne ya okay
part yɛdaase why yɛdaase enti adɔfo adanseɛ wɔ ho sɛ abusuapanyi akwasi pɔn ɛna ɔyɛ di krakye dwirim ɛne sɛ awurai na n'anim kwasi daako ɛna kwasi daako di n'anim de ne kɔ abusuapanyi akwasi pɔn hɔ ɛmo kotwa asase ɛde ma kwabena poku na mwatwa ama na wie na mo se asɛm wɔ ho bra na mudi nkia kwa akotwa no na asɛm ni ho mukotwa wie no asɛm aba ho ade asɛm wɔ ho na nwe egu so dada nipa tumi afa ɛyɛ saa asase kro na awu yɛ de akɔyɛ bisu adwuma saa asase kro na yɛ se asɛm wɔ ho wɔ saa area no sebe nipa gusu a wɔ yɛ so adwuma na asante mai mu ayɛ sɛ enipa binom ɛfa kwan bi so ɛyɛ ade a ya no amunim sɛ yewura ohun wadi nki aka ame ate sɛ kejetia kora ho dede no sɛ paneɛ efiri to a ɔno ɔte na wohunu na no ensase ho mansotwe miwura fi ɛyɛ kwabere nkroi bia na yewura ka asɛm ya yɛpɛ ɔhene wɔ hɔ amana ba bedio abusua no nipa yesusu se bia yataba ne anim ze ne kwa akosi hene wono kɔ ya ehye a yewura ato ede ama wo no no waka akogina hye ne so ewom se yewura ka nanso me mabusua de me kɔ nyame boa na me ba bedi hene no a mesa asesa ehye no eno omo ba empanini mu bio na esre keke osini people eka kyerɛ wɔm sɛ wo asɛm na wokɔgyina ahyeɛ ne so a wokaayɛ no mate enti abusuapanyi wowai sɔre bɛgyina dwam na wabɛgyina dwam na ɔkyea me kantankrakyi nana awia me mo aha wɔde momfa kasamu ne ma no wɔm de ama abusuapanyi bɛgyina dwam no nipa anka yɛde ne bɛdi adeɛ no wɔno ankasa na kɔgyina hɔ kɔka sɛbe saa nsɛm no o yɛwura hwɛ abusuapanyi nanim sa ɔsɛ krakye ne ho ɔfɛ monkɔ yɛn totoyɛ momfa abusuapanyi nkɔdi adeɛ no krakye na no kɔyii ne ka ma wɔkɔ ka deɛ yɛnka na onim sɛ wɔka afa ne ho wabra sɛ bi obiara ntie o ka sɛ sikadwa ni hɔ sikadwa te ase yɛsɛ abusuapanyi tia yɛye ne tia yɛye mi wura fi nkuro no wa wunim nkuro no comment to hɔ nanu ya enkyai ekoso saa ne wiase tie bi ne o enti sɛ abusuapanyi watumi anya akokoduro aka kyerɛ wɔ no sɛ asɛm no manson wɔ so wɔ ewura anim a asase a manson wɔ so wɔ ewura anim no ɛwɔ so mabi emebi tumi yɛ adwuma emeye ya na yebebusebusa na yebehunu sane yete ɔba de akyia me fawadwa na asɛm a pɛ sɛ obisa krakye busa no na afi me nkwa hamra ne yɛmɛfrɛ abusuapanyi kwasi pɔn na ɔmmra mɛkyerɛ yɛn sɛ anyanyam bia krakye ne sika wei de hia ya no enti awia yi ɔba de mɛma wo nsɛmisa kwanya amankwa Emmanuel ɛne ɔse nana Krobea asɛm wo nsɛm no deɛ guso kɔsɔ na etode bia ya na areho obi na ade aba abrade is the town I want for zu follow obo ensem wo ho se sensa sempa santimai mu no abrantie enipa binom de onom pɛ enso ye nneoma bi na ya no onom wura fi se sikadwa te ase ehye tokuro mu a se ne atie bia ebedura hilimu a ebepi ebe pie ma ya pam krakye bi wantumi anya adwa ani abusuapanyi na obegyina adwam krakye ho ofe akonwa no wudi e fataw monye ntotoye momma krakye abusuapanyi no no enka no no ana eza ko fa de hye e de bawo sesi atode na so ja ne sere so pompofe obe filibi abo e de na pese obisa osofo kwabra poku busa no na ora wadarumo mani nsan wo ye adwuma be mepacho meton pabo
me yampa boa sa tompa boa na me sa ye asofo dwuma kan eno na aboa no kakra de koto protein asemi apart from say odi abahai odi atompanifo bi ani mwahia so wo baabi da epacho me fantompanifo bi ani munhia so wo baabi da ka odi ba ye yefia ha no mepacha de say wanwe ano de wo mafa free na no omo so koso a enipa na oye no wo ye dai omo so wo ye macho ntu kwa obi pra na wo mo ano wo de an so de na ombe omo ayo omo de an omo so sa wo si wono mo omo si wa wo de hunehuna wo mo so obekum omo ni nsem bebere omo de an wa omo de akwa no kra ma police force nchen ti omo tnya che na media manwe wafa asase no begima de enti yesi mecho bi na akoyuso wo wanwe ano free yesansi mensi so nya sa mecho kro no be prawo betimi epela me no no mecho kro ni se hunehuna o ma asase ne ye wo ma de am sa no mo ka ebepim sa abiri so o ma nya na anche no o mu nya anche no ya na se sempa de ya tibio akura eye de opani na wo mo ka matwo no ada mu de mu ntumi mfa matwo ni bi sa ne o ma we na di sika ntwitwa entokwa won saase hu pie no me Krobea meti hai wo de matwo sem hia me a me som de matwo sem be hia wo enti ebeye aga ne aga ebete gaga wo de matwo sem hia me a me de matwo sem ni bi be hia wo enti ebete gaga wo de ga na me de ga na ye gaga Minchajo no mu ntumi mfa matwofuo ni bi ja enwanwampo na won so ase we di wo da din dodo adai asofudie ni ntia eno so ka ho bi na bi se asofudie nkyere se mu obi nsu nsisi nja me hu se bebi aduru ni de wo se betu anamo ntia aya de yanso ye beta hochi wate wi na tiburukusu nso wa ha na ene ofasebe nso wa ha ode mane mo na tiburukusu achidom kire se sebe panini ewo fia oye ena ene panso eno na akurekura ya dia beduru sampempenso yi basafo mo bodwuma onyame wo ho hebal in fact mudiri dia ya mido onyame wo ho so onyame ni ho a sabe nkiemu binkie nti ase unim na no na kwabenane ato nkra na ono ye azan konfo ena wakobu obi de enti America so onyame wo ho no tie ni yo na ni kromasie ye atonkra no senana Krobea akamasem enti mene mabedwafo no akan yen ena watonkra sa asem we kura America ni nei esenka kufinti adwuma wura wotu nsangu so ko ka kire manager na manager anka nkire kufinti wontu nsangu so na odenkra no akoni kromasie ye but ade ba ko enipa nimu nso ne se wuti kromu a wo kromani ana ade hie wo krom ho timamuni untumi mfa wo penwura sie ye kyese wo kobo krom panimfu amane de wo pesa wo koye no kire kro panyini di wanim no ode wakọ ono ade ne pe ewura kura sie ye ena amanfo na ho